Yo, at here for Yamamunina, sir, Yamobia, good evening. I'm Sir Pampensua, the Yawo Bibika cry per se, Yadaba Tumanim. Yanina in best, was me by me 2 months ni. Yamia Bema be a friend say, Uhuahi. It too any to see Reverend Obofour so. Ya, say be a movie of Moka cra. Kofa by Sofupania wada anointed Paris Chapel. Ano. Yeah. I born him nani iron. Iron boy bakope. Na yenyi na yenim se no kure nyankopon no se asofo abaga na hane gienum guase na emu Reverend Obofour de. Oh. Asa too much. Just say asem bia la ye beka bia no Obofour din wo. Asem bia bebo nwa me kra nka magya of di no ampa so na nso gya ewiase obi frɛ ne nyankopɔn no obi ni ho me de bia meka asem no me anyame na me ba bagyaji obi na mabagya asotwe obi nso bɔ ne ho never nyame frɛ obi na me nyina ho bi ne meka kyerɛ nipa bi a wotie me sabre ne sɛ ɛyɛ ye nyina ye nwia ohu ahi bi mukra atwa ntete afa ne ho ahi and what in any chest papa so say ye fra potokasa murder case case bi I see wo western region hodo ho ema ohu ahi ede ba beto mu say onkrofo bi kokokun maame bi wo western ho nzimalai na yemom saa awudie no Reverend Obofour e na osoma nipa me ye kokokun maame no asem yi ba be ya asem tese wo Ghana ha ama wo yi ene ne crew eso mo tayo ekoye ekokogu wo sa akoye investigation na de ade after the investigation no wo sign ba betena ne machine so na fidie ne so next TV ho sign be kan bom gban say our evidence he have a full evidence of the murder and I say ye can say yes I would this semana asino no kure nyankopon anim na yasembe ya homete pa enti ye nyina anim saja obi wa capture pictures bi anase bi anase bi video bi enti enano ya na Reverend Obofour sida bi asemse ne yekono wanka sawti hu ane yiwa ibone enese obi di o mankan na wan o de si ubayire so enti ne sesa de a mehwe na makasa meti hu ne sabio ya ntwa me kokosachi aye odimnika de asem ne kokodan court se court hwe na kama sem bi mame betim ba bi ablante kwa bi asole se makokokum nipa menti ase enti mon frɛ no ama enu achi wasamane next TV samane hu ahina de ade wonim ama police for ebabechi eye hu ahi ade achi ne ma ne bail ene kura no de powder san gu ne ti on obae wanyai enrada ene yete se ya che hu ahi ema ne yede nakokogina yerimse ndwa nakokeba ne bail ya ma ne bail ema ne yede nakokogina Kaneshie circuit court ema menne we kasai abrantie wonya information free here was abrantie bi na de ma no why na de ma ho ye kofra abrantie ne ba ya wose me pa chaw enye no kore meboa mebo mesirem mebo metirim ne kae ubo tirim ne kae sei enti ye ja abrantie se wo pakot chaw ye mpa Reverend Obofour chaw ma no oboa onti bi da se wo de information koma wo ho ahi ye bisa wo ho ahi se wodi pem ana wodi fo wo ho ahi se won de wodi pem ani ebisa abrantie no dipem anaso di because ohun ahin na kire sa abrantie the information ma no e ma ye koche abrantie ne kan na ho edne ko gina Kaneshie circuit court ani ebisa abrantie na abrantie se ne kro on de bosrem ka on ti bidda wo se won ti bidda Reverend Obofour na kasa kro won chese da bidabi wonim ne ho hwe ne se sa ani court si you ani sadia ya fanu sika eye kan sika ne 36 million ye ne 3600 Ghana cedis twia na wutwia na wanya utiadu wantwia de a ne kyese ye do kwakoto afiase bosumi nsia kwa afia ne sa wonem etime no ka sei ama ye de ohu ahi ekọ remand eye na wotwe baako mbienu
Court say waje tum say woni for dia. And ye court no ehia evidence, ehia proof. Right, mama ka say mincho, and na say wo ka bibia na wo ka obi ho asem o. But modern say wo bekasa with evidence and proof because second na say nsem na ka no say ni nyina so agai. Because me gidi ye nkrofo bebre tu ablantie fo. Wantie ebeye ye kan say suade e de ama youth na ye ba no. Yeda obi biase ni ebesimu bia no ye besan de abrem. Yeda mase Nyankopon inhyiraw. Yeda mase. Enti bomodin an hye o share na wa subscribe mo subscribe. Why subscribe? No wa share, no wa like. Nyame inhyiraw.